nana we afi akento toso miensa eye ne yere panyi di ka bechia ye hu se na kwala ntafo miensa di ka we ye ne yere ketua ni din a o ame no papa no na twi din na kan de tiwa na mom Sandra na obia adi animu no sabre afi na amamre ana hene yere ka akire sabre se de amamre ne amane se afi no no so de na busua omo ba no baba bechia eye ayemfo ne abusua sabre omani atai kokowa eno nti wo hu se eye santi na ewa papa yie na omo bon man se na yire ka akire ba ko pe woni na busua na sabre omo aba se de amane ne amane se hu se okuta nwura bi osan so ya san so atotoko bode a ahia ya no mfa se de bo no ebi ehyemti sabre yedi na anim kakra kopem se amamre ne amane kwa so bekwa akotra bechia eye mpanyimfo eye nana wiafia kenta abusua ane ahemfo a sabre omo ba no mabeboa na ene na otwedai bibia akoso kama bechia eye abusua nana yere ka akire sabre ono so eba ona kwaso a oba eye Sandra ne dia obi anim eye Sandra nana wiafi akenten otoso miensa na yere keto akra na yira otwato eye Sandra na sabre ohun se oba no sabre ohun se oba sadia amamre ni amane akire no onse nana ba Ukrania sabiam so kakape aka ne pompom ono na sabre oba na oba be sabre ono na sabre ati oba na oba mate yeye nana yire ka akire o na yire otoso miensa ana sabre oba na amamre ni amane kwa so no oba be chia abusuan sabre nana yire Sandra ono so eba ni yire otoso miensa anu no na omo bon man se nana yire ka akire sabre afi na oba no beti ase nana wiafi akentan otoso miensa ni yire otoso miensa aye Sandra ana wo hu se sabre odisun eba abechia eye abusua ene adofo a eba beja eye sa na otweda ekoso
We are fair contain, Otoso, Miensa, official mine, Sabro here, or Baya Yan Chenya, and Yiria, Otoso, Miensa, Ya, friend, or Henry Sandra, or free a year, Boamaya, as a friend, official Patamaya, say also I was free, official Haya, Boamaya, Hormona, or Henry Sandra, I am friend or Henry Catchery, the Iriketua, Utato, or no, and a Sabron was Swam, and the Shabunukon, and said, Not the Pebiaira. Ni bɛ dade ɔbɛ firi nisa ɔno ne ɔbɛ kura ni a ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔhwɛ sɛ de amammerɛ ne amane ne ti na ade ne kura no ne bi kura obiara sɛ de amammerɛ ne amane ti no saa pɛpɛɛpɛ na sɛ sɛ obiara de ne ti na ɔhwɛ ɔmo mmiɛnsa na ohun susue biara de ɛhyɛ obi tirim de ekuta no sɛ aburo na ɛhyɛ ne nsam no yɛfrɛ ne dɛbo kane ne sɛ aburo wei sɛ onu ɛyɛ mono edwan sei ne sɛ wono a yɛfrɛ no dotuo ototo sei na ohun a yɛfrɛ ne sɛ watoto dɛbo sɛ dɛbo ana ɛhyɛ ɛyɛ ɔbaa kurani nsɛm a ɔte hɔ nom a kyerɛ sɛ ɔte kura pa so a abusua ne n'adɔfo nyinaa atwa ne ho ahyia a yɛhwɛ sɛ ɛnɛ biribiara bɛkɔ na wie ne kyerɛ sɛ wasɔre asante amammerɛm ne abakɔsɛm ne sɛdeɛ amammerɛ ne amane te no nonsia ɛmmɔ nto kurani kyerɛ sɛ bɔsuo ngu kurani so enti nonimgye sɛ nonim bɔ pɛ ɔbaa kurani bɛsɔre ɛno nti ɔhene yere Sandra ɔyɛ ɔhene Nana Wiafia Kentɔtɔ so mmiɛnsa ne yere ɔtɔ so mmiɛnsa no Sabri ɔno na ɔno soso yɛde ne ho nsɛm kakra ɛde ama nyansapɔ ahwɛfoɔ no abusua saa mpanyin sisɛ bɛm sɛ bɛsɔn yɛtu a ɛne ehu deɛ yɛne deɛ ɛbaa yɛahyɛ aseɛ fira nɔpa ne apem so biara na wɔhwɛ baabi a ɛbrɛ no adu no te sɛ ɛbrɛ no kwaa no aha ɛyɛ ɔfe so ahemfie Nana Wiafia Kentɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ yɛhyia ɛdi ne na ɔtwe da no Sabri yɛde da no awɛka sɛ de nadie no ɛkɔ na wie ya ne sɛ fi sɛ ɛkɔbɔ nonum ɛfiri nonum kɔbɔ nonsia de na kyerɛ sɛ saa berɛ yi ɛsɛ sɛ ɛdi dwumadi ne nyinaa bɛwie nti nyansapɔ ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛn sɛ mode munya abotrɛ na mohwɛ na biribiaa ɛtɔ fam ha biara no ɛma nyansapɔ ahwɛfoɔ ma so nsideɛ kɔɔ so ahemfo ahodoɔ ɛbaayɛ tapaman hene ɛyɛ sɛkyerɛ kɔ aman hene ahodoɔ bebree ɛna dɔm no munyam ɛba bɛta adwuma ne hyimaa ne kɔɔ so ɛno nti sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no ahemfo no gu so a ɔmɔkra ɛkɔ nti nyansapɔ ahwɛfoɔ ɛse deɛ ɛkɔ so wɔ ha biara ni hɔ a yɛde bɛka me ahwɛfoɔ wogu so a wɔhwɛ no deɛ ɛkɔɔ so wɔ ha deɛ yɛn wɔ ha emu biya yɛde ne nyinaa abɛbrɛ ɛnna sɛ deɛ ha yɛ no na kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa nananom sɛ na wɔtwe da yɛkyerɛ adeɛ yɛmmɔ nsa nanso nɛ ɛdeɛ na ne ɛhu wɔ ha mennim sɛdeɛ sɛsɛ amammerɛ ne amanneɛ no sɛ ɛfa hen ɛkɔdo baabi sɛ ɛfɛ duru baabi sɛ yɛbɔ nsa ato din ɛwɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ mu yɛsu anim sɛ asante amammerɛ mu yɛkyerɛ adeɛ na wɔtwe da ne mmom yɛmmɔ nsa nanso so baabi a wiase no anyini kɔ no yɛnim sɛ nsesaeɛ na aba sɛ kɔbi da no ɔno ɔda no ho bi na bɛsi a amammerɛ ne amanneɛ no ɛdu baabi a na ɛsɛ ɛda ne kakra nyansapɔ ahwɛfoɔ yɛwɔ ma hu sɛ na ɔtwe da yɛ mmɔ nsa ne na ɔtwe da deɛ ne ɛyɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu paa ma nyansapɔ ahwɛfoɔ nyinaa ahwɛ nti mea nnɛ mede dwumadie ɛbrɛ medin ɛde Nana Gyamfi ade twum ka yɛ ho na kɔ so ne yɛnsua deɛ ɛwɔ Nyansapɔ TV so